Ghana for a church will be a washer for you, I was a ya near Bema KOFI ADOMAH. KOFI ADOMAH. Na sabre rantie na woni be ye aduma no omo wa hefa e na wo nua ba na ya abenefo na mudina radio station na mo kansam ye de enni sem ye KOFI ADOMAH nya wo ba America be ka sa America nyina fi wo ho no anti Ghana an Roberts wo ho KOFI ADOMAH ye sem nyina motena se na an Roberts fo ya be hia wi no de nyankopon ase sebe de se kan sensa no na wo tu wo basa we se ka be to ya anka wo nsa no krate she mote Ghana ho na enema bi nu wo ho a wunua asem anade e beto obi no wonwene se bi betima ato wonwene se bi betima ato motena radio station ho na mo akansem bia mope na mo ayade bia hwe se we ya ato ni che se ya wo yire ya se woni na gyayi eno ne se mo obesena betena ho abepnane na mo de aba abehye no momma ye nyina ye hu se ewiase no de ebetima ato obia no ebetima ato obia. What you say? The betima to obia no, ebetima to obia. Eniema ekoso wo wiase a enye. Mwanya platform gina so. Na mo de aye niema ehu hia. Wo gina ho wo ne wo ba watimi ne na wo ma. Na wo KOFI ADOMAH wa hye jogging. Ekita remote. Ediasa. Kyerese wo ho ato. Hwe niema ekoso issue so ehu hia wasamo tena Ghana. Mote radio station kase so a. Wasamo ka amanfo hu na wo wakwara ya akubu abetena ho na Mrs ADOMAH na Mrs na hwane na chese eniema hu hia sam kita platform mo betena so aka no ene betwitwa a wo se kan na so hospital be ba naji amawo be ba naji edi amawo mo tena ho a monka issues e be boa wo man no ama bi aboa wo na nka an Roberts ne twese kan no obi a ono otiga na ho na woni kapre na ono no mo nhia no se nka be hia mo na mo tena radio station ho a mo be kan nyansasam na mo agya sebe nkwase asam ka na ya abenefo ba basia wugina ho wo yonko ne be ma anya asam KOFI ADOMAH na oware ne yire na one na wo mana na one ne teno sa abira na Mrs ADOMAH na ne oye Mrs ADOMAH miracle no sa abira ne dia no so frɛ sa ba isa ya kuma na abi mo nsu ya nyansa na monfa radio platform kase amanfo anya be skade bie na moteso ya adwuma no monfa nka nyansasam monfa nka nyansasam na de wanya wuti adidim ebia de obehye obi odi obeti wuti na afiri so mfa se kan nsensan wo ho wanya platform ti so eniema ehu hia wu KOFI ADOMAH wo na wo yire wo bia krachi ni a wako school wujina radio station ya adwuma na ono yire problem kra na eno ya niema obegina ho e ma asam kra na aba wo no yire ntama oba wo ni nikitama wo ma benyina beto krachi ni wuti mu disansan fun we a wate wo de watch them eno ne last nka kire wo no afia so asnega na design abro kwansam ensama na ehu hia issues akase wo Ghana na wasamo ye ema nipatie no mo anye enti ne we be de aba okoko ewu de anya do owu de obi abewu me de ame nkasa ba pirawa na mmomu no next time tena radio station ho na ya mo nka sama nyansa ene abawom na munja se niema hunu na mo de platform amfo anya sika de bia radio mo de be ye adwuma boa de be boa o man ma no ba twe sika na ga be mfa nkɔ he nti ya ho aduro oti apowi a na fe waka che Ghana aban se o manani nkɔ o man no ho an Roberts no kondebe nti kondebe ne de enya de be hia president hia minister bia ba bia monum ya ne be de be hia mo nti next time ugina ho a sa ankwase asam sa ankwanse hu ne keka na miracle yes na miracle to we na miracle ma sika koma wo ba miracle bi ewe no mu begya na mu de aka nyansasam a ebebo o man odofo a wunya asande fama onua KOFI ADOMAH no KOFI ADOMAH no ka usan Roberts ehia no sika na ba mfa ntwa be de sensan no because be de twa ya sanka won se beti eya sensan ne be de asensan ho no me da se bebre sande na fama onua so no onua so sande fama onua.